Tachu Ghana Limited, wɔn na da ho bɔsofoɔ na Tunsuom kwan mpanyinfoɔ de ama wɔn sɛ wɔnhwɛ na wɔnsiesie na wɔnyɛ no kama mfa ma Asante Mampɔnfoɔ. Na ɛnɛ da yi, wɔde wɔn mfidie ne wɔn nneɛma nyinaa aba abɛduru ɛyɛ kuro duam ha a mpanyinfoɔ bɔ mpaeɛ yi apaeɛ bie kwan mu sɛ saa berɛ deɛ wɔbɛtumi ahyɛ aseɛ na wɔadi wɔn adwuma ama biribiara akɔ so kamakama. Onimuonyamfoɔ Thomas Appiah Kubi, Nana Adjei Brempong na wɔhwɛeɛ a wɔde nsɛm too ɛyɛ Danhoman anim sɛ saa berɛ yi a wɔaba no wɔnhwɛ na wɔn ahoɔden, mpaeɛ, biribi a wɔbɛtumi biara no wɔmfa ntae dwumadie no akyi na biribiara nwie pɛyɛ. Aban ayɛ yɛn mmoa sɛ da ho ɛfiri teteete sɛ yɛnante atɛkyɛ mu ne ɛkwan yi so ara sɛdeɛ ɛhunu yi ara so ara na ɛnɛ deɛ yɛma kootae ɛmu gu da ho yɛ yi so nti yɛhu mfidie sisi a yɛyɛ ne mmeranteɛ ne mmabaawa a wɔn aba ha nnɛ yi a yɛde asɔ bɛbɔ fam na yɛafiti Coal tar adwuma ase wɔ daa ho. Na kɔntrata no yɛfrɛ no Tachu ne Mampɔhene wɔfaase no no. Nti ɔyɛ Mampɔnni ba na ɔbɛyɛ saa adwuma yi. Ɛyɛ adwuma a ɔbɛyɛ afiri ha yi ara kɔfa Nana Hotel anim ma yɛbɛyɛ street street no biara kɔsi Bɔsofoɔ ne ayi ara. Owie a ɔkɔtoa so wɔ Tunsuom na ɛha nyinaa ɔbɛgu no coal tar. Na deɛ yɛsrɛ mo nyinaa ne sɛ sɛbe ahɔhoɔ bɛba abɛyɛ adwuma yi bi. Ɛna me sɛ kuromafoɔ nso bɛyɛ bi. Na deɛ ɛsɛ ne sɛ ebia na obi atia wo nan so wɔ kwan bi so. Yɛnka no efie asɛm. Sane sɛ woanhwɛ yie na wokɔfa mmara hyɛ wo nsam na bɛte ase sɛ asɛm kɛseɛ bi aba a, ɔsesa ne machines daa no kɔ a, ebia na bɛkyɛ ansa na asan aba. Nti yɛsrɛ sɛ deɛ ɛbɛba biara no, Nkɔ Nana ne komitiifoɔ ne assemblyman hɔ. Ɛyɛ den a, dabi a ɛbɛba MC hɔ na yɛtwa na yɛyɛ bɔkɔɔ ha a, na adwuma no atumi atoa so. Nana Adjei Ɔbrempɔn a wɔyɛ Daaho hene nso so gyinaa Daahofoɔ nyinaa anim de n'aseɛ maa aban sɛ wagye peneɛ sɛ ɛnnɛ yi deɛ wayɛ krado sɛ ɔreba abɛyɛ wɔn kwan de ama wɔn. Yɛde nnaseɛ bɛma District Assembly na asi MCA so. Sɛ yɛkɔ kaeɛ na wɔn amfie a, nka ɛmma. Ne yɛada Nana Akufo Addo ase sɛ MCA nso de baeɛ no, ɛna ɔno nso se daabi nnya nnuru hɔ, mennya nyɛeɛ a, nka ɛmma. Nti yɛda aba yi ase sɛ ɛnnɛ saa nneɛma yi ɛkɔ so. Na nneɛma a ɛkɔ so nso no, Nyankopɔn na ɛde nhyira no aba da ho bɛma. Nti mbɔ mpaeɛ a na moabɔ ama aba yi. Moabɔ ama Nana ne ne mpanimfoɔ, na moabɔ ama mo ara mo ho. Sɛ mo nso moantaa akyiri a, anka nneɛma saa remma. Nti kɔntrata, yɛn nso yɛbɛbɔ mpaeɛ ama no sɛ ɔde ne nsa abɛka yi, ɛnyɛ sɛ meresan akɔ no aba. Ɛbɛyɛ saa ara atoam. Baabi a ɛsɛ ɔnya sika biara, sɔre a yɛbɛbɔ mpaeɛ ama no na wakɔpɛ sika no de abɛyɛ. Nti yɛda mo nyinaa ase.